Impanyina tena se dwumadie a awo meet Charles shows na mo hwe. Masaba onchene ye hwe amane ne amamre. Titiro clans and tribes akese a ewo Ghana. Any wiase afenanyina empires, nations. Ade na saa man ewo ma wiase. Die no ma ye pen na die no metumi aye. Ade na eye soronko ewo saa abusua anase ekuo bi a agedin ewo Ghana anase wiase afenanyina. Mpanyina tenase ene meni panyini baako atenase. Pacho memo wakwa aba mpanyina tenase dwumadie so. Major so minyan. Yeah, we there said ya da ya no obey introduction kakra. Wan na meni no ebetenase se mpanyinfo ene. Yo, me that say any akonya odi amami. If me Fori, Ernest, and I from Ernest in short. Ernest name said do na adi me. Yo, until Krobes because me show why shen pa. Me show o platinum medal koma and say anybody. No. Yeah, normal. Me kasa o Germany haya. Oh, come on. Maybe I'm a friend who's Saarbrücken. Saarbrücken. Nigga support they call so free Germany call France. State very almost 1 hour 35 to 40 minutes to France. Mate. Had any France for Ben. Thank you, Sean. Oyo be out follow Meet Charles show any impanyina tenase dwumadie. Na ya na ye ka abusuakuo bebrebe ho nsɛm awo Meet Charles show so. Ene mebusaw se Asante ye kasa Asante a eye kro ampa. Asante ye kro. Asante ye oman ampa. Asante kotoko ene dean. Yo, Okuma apema apembe bano ene dean. Dean ni Asante. Ye kasa Asante a meyehu Asante ene. Yo, penny message will be about the program is so. Na yakasa Asante a Asante nye kru na ye oman. Asante eye oman a eye akan nkru to bebrebe na efom ye. Okay. Na edin Asante no yakasa eye oman bi a nipa ekuro bi even say kuro tuo bi etena asenwene ye ewo akan manim a ye betu ni din Asante. Nti na ese din Asante no eye oman na enye kuro. Midase. Na edie na dance Asante a ye oman no ho. Omu hyehyeye, omu dwumadie, omu amamre ne amane ekwan omu faso omu ye omu no mfritete. Bibia ewa akamu ne de Asante na ye ka akiri. Na so no. Oda won nyina no, sa na meka no. Nti die Asante abakwasem na nka wobetuma ka me nya bedi ato yetirem. Yo, Asante abakwasem abrebia me da wasbia abrebia menya opportunity a e wo se me kasa about Asante no. Na manage bebrebe sa ye mahonwaho a. The reason is say enani bebrebe yabakwasem aye history no. Nkola ensua sisi. Adenti na nkola ensua because empanyin bebrebe na nka omunim abakwasem no. Eni na say amanfo onimre ekire enemai yen inchirima no the rare history of Akan land eye ebibiman mu. Na me dem ya Asante nti no meka Asante twi no na me de akyekyere minsim. Mza Asante efiri baabi na abeduru baabi. Na baabi efiri ba bia no enani din ya Asante. Nti Asante ho asem na yebeka. Se nana bi netena ase na nasema no omo ya ayokofo. Omo mu ne benya Asante no. Na nana ne efe nana ntwiwe nyame. Na nana ntwiwe nyame no. Owo mema mienu.
na ɛnam sɛ ɔwɔ mmarima mmienu no nananom ama yɛnhunu sɛ ɔwɔ ɔbabaa anaa wanwo babaa ɛhɔ deɛ na yɛnim na ɔpanyin ma menka nhyɛm sɛ tete no ansa na Nana Sɛditu mu bɛba abɛdi akan so abɛnkyerɛ ɔma Asanteman no Asante ne yɛnni wɔ faase ne yɛdi agyadeɛ mekyerɛ mu sɛn ne yɛdi agyadeɛ because na wo papa akonnwa ɛna na wodi nti Nana Ntwiwa Nyame no a na akonnwa no ɔmode firi Mesopotamia baeɛ no na ɛyɛ akonnwa a ɛyɛ mmaa akonnwa nti ɛnam sɛ na onni baba nti woyɛ na ne mmarima mmienu na ɔmo de baako ɛna ne bɛdi na ɔmo anni ahennie because that time obiara ɔmo anso pomponsom biara mu anso yɛ ankyerɛ ɔhene bia nti na ɔmo yɛ saa abusua no mpanyinfoɔ ne yɛfrɛ baako twum ɛna baako nso ne yɛfrɛ no antwi nti ne yɛfrɛ ɛna yɛ twum ne antwi na twum ne antwi no ɛna ɔmo ɛyɛ kwabre kwaman a ɛbɛyɛ Asante no mfiti aseɛ edi kanfoɔ ɔmo na ne di kwaman ne so na twum ne antwi no so no koraa no kwaman na ne yɛ ka no ɔmo anhyɛ da ntena hɔ papa because data ne nyinaa yɛ wɔ adanse ne yɛ adanse ɛyɛ akanfoɔ a yɛ nyinaa yɛ wɔ adanse meka te ne yɛ wɔ adanse a data ne yɛ ni bono ne yɛ ni akyem ne yɛ ni kwawu ne yɛ ni mfante ne yɛ ni Asante because ne nyinaa yɛ wɔ bibiman baabi a ne yɛfrɛ hɔ adanse yɛka sɛ ne yɛ adanse a na mekyerɛ Obuase Donkwa thank you Obuase ɛkɔ Lake Bosomtwe area hɔ nyinaa yɛ adanse like I said metewasi mentwa no metewasi ya like I said ansa na Oyoku abusua kɛse ebedi Asante baanwa no na yɛ adansefoɔ na edi Asante so data na Oyoku abusua no kra na ɔmo ni akonnwa bia na ɔmo de ɔmo ame akonnwa ɔmo sɛ tete no de ɔmo sɛ na mo ba na ɔmo kro ɔmo akonnwa dada na ɔmo ntimi settle yɛ nti na ɔmo nyɛ ɔmo hyehyɛ nti baabi a wonam a wobenya a wobɛsettle bia a wohu sɛ asase ne da hɔ no asase nso no kwa mfa so na ɔmo kyikyiri kro ni sɛ ɔmo ba ɔmo de ɔmo kɔmfoɔ ɛnam ɔkɔmfoɔ ɛna abɔfoɔ na tete no ɔmo nyinaa yɛ akuafoɔ ne abɔfoɔ nti ɔmo nam a ɔmo kɔhwɛ baabi a nsuo da na abɔfoɔ na bɛka kyerɛ ɔpanyin na ɔdɔ ɔmo nam no ɔmo akɔtena baabi a nsuo bɛsɛ de bɛyɛ ɔmo bɛnya nsuo na nam gyidie ne sɛ baabi a nsuo da bia nipa tena hɔ ɛyɛ dɛ ɛyɛ nti na ɔmo hwɛ baabi a nsuo da a ɔmo dua ɔmo ndubaeɛ a ɔmo bɛnya nsuo agu so na ɔmo nya nsuo pa ano nti yɛn nyinaa yɛbɛsɛtere wɔ adanse no ne yɛni denkyira koraa denkyira ɛba akyire nsan sɛ denkyira ɛbɛko di adanse so ɛbɛ ruli akanman no so bɛfa akanman no nyinaa no mum data no meka sɛ yɛni Asante nti akanman nyinaa denkyira ɛbɛ ruli yɛn nyinaa na denkyira no na ɔmo nyɛ nipa bɔnefoɔ na ɔhene bi ba denkyiraman ni ma ne yɛfɛ ne ntim Jakere obedi ne wɔfa aboa mponsimadeɛ na obedi nadeɛ no am sɛ before bompos ya obedi nadeɛ no ɛkwan a no ɔne ne nwamote na ɛnyɛ nika sɛ wate aseɛ na ɔhyɛ ɔmo so na ɔyɛ ɔmo yakayaka deɛ nti ma ne nwanom yɛ sɛ no na yi kwan ɔde yɛfa so yi ɛwɔ sɛ yɛde yɛn ho na yɛtimi nya yɛasomdwie bi sɛ ɔhyɛ yɛ so dodo ɔyere koraa na wasoma sɛ mefa ne ma ne na pɛ sɛ ɔne ne da ɛtɔ kɔɔ so a ma dum pɛmpɛnsuo bi na kyɛ sɛ ano ayɛ den na wei na mpanifoɔ no tena ase a ma nsɛm wei nyinaa kɔɔ so nti durumɛ bi ɔmo nyinaa tutu firi ɔmo nkyɛn ɛbɛsene kɔɔ tete ɔmo ho kɔtenatena nkuro bebree so na ɔmo kɔtena hɔ no ɛma ɔmo hu sɛ ɔmo nya ɔmo asomdwie nti ɔmo nya ɔmo asomdwie no ɛhɔ ɛna ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɔmo ɛbɛfa ɔmo ho adwene na ɔmo akeka ɔmo ho abom ɛnam saa yɛ so ma Asante baabi a yɛn yɛkɔ so yɛne yɛfrɛ hɔ Kwaman Kumasi adum baabi a city hotel hɔ no ba adum nyinaa ne yɛfrɛ hɔ Kwaman ɛhɔ ne yɛbɛsɛ Lancaster Hotel perfect ɛhɔ yɛ nso hɔ yɛ ahodwo nti ɔmo bɛdu ɔnom sɛ baabi a bɛtena yi deɛ afei deɛ yɛn ho ayɛ dɛ adwo yɛn
nti ɔmo tu hɔ ne din ahodwo nhyiaeɛ so nti ɔmo bɛtena hɔ no ɔmo baeɛ no na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛba na yɛn nso yɛne aduanafoɔ na yɛpapa mu firi adanse a yɛba nti yɛtena adum ɛna aduanafoɔ no nso so bi a ɔmo bɛto yɛ hɔ no ɛbɛtena suntrɛ so yɛka suntrɛ so a ebi a Prempeh College hɔ no wokɔ kwada so hɔ no Cambridge. ɛna ɔmo tena hɔ na nsuo da hɔ ya na nsuo da hɔ na baabi a na yɛn nanam bɛtena na nsuo da hɔ ne esu bi ni ɛna ɔmo nso nsuo na ɔmo bɛto no da hɔ ne yɛfrɛ no nsuo no bɛ ne kwada so ne yɛfrɛ nsuo kwada so ɛna ɛbɛyɛ kwada so kɔsa ahoro fa so no nti nanam tena tutu baabi a ɔmo bɛtena biara based on deɛ ɔmo bɛhu yɛ ne nhyehyɛeɛ na ɔmo tutu din nti ɔmo tena ase ananka asomdwom na ɔhene a ɔdo ɔmo firi amanseɛ ba a bɛtena akɔ amane yɛfrɛ Nana Obiri Yeboah na sɛ twum ne antwi abakɔ no yɛbɛnya Krɔbea Amamfi kɔba abakɔɔyɛ no yɛbɛnya Otia Kɛntɛn na Nana Otia Kɛntɛn kɔɔyɛ ne yɛbɛnya Obiri Yeboah na ɔmo nyinaa na ɔmo nya Asante ahemfo na ɔmo yɛ Kwaaman abusua mpanifoɔ na Obiri Yeboah deɛ ɛnam sɛ ɔna deɛ ba ayi nti no ɔbɛyɛ Kwaaman fan sɛ ɛhene na ɔnyɛ kuni kɛseɛ bɛ na ɔyɛ ɔhene ɔno Nana ne nka ne wɔfa ase ɛne Nana ne nuabaa ne Nana Manu ɛyɛ Obiri Yeboah enua bɛba bɛka sɛ Nana Manu a Nana Manu ɛna o Nana Kofi Sɛi Nana Manu no na awɔ ho ɔde ma ne kakra nti nse da ka meka sɛ data ne nyina tete bɛ nti no ɔkɔmfoɔ bi ne yɛfrɛ no Tutu a na ɔwɔ de nkyiraman ɛna ɔkɔ hyɛ ne bɔ sɛ ɔbɛwo akora no bɛyɛ ɔkɛseɛ nti ɛwo Kofi Sɛi no ɛnam kɔmfoɔ no te nso kɔmfoɔ boa ma wo a na ne din na bɛka wo din ho ɛna yɛbɛfrɛ no Kofi Sɛi Tutu sɛ wate aseɛ na ɔyɛ akɔlaa nti na nsɛ na mentwa no me little research bi ma yɛ kyerɛ sɛ na Tutu bosom no wɔ Akuropɔn side hɔ daabi na ɔwɔ Denkyira na ɔkɔgye nteteɛ as ɔhene Denkyira na ɔkɔgye nteteɛ ɛnam sɛ Denkyira na ɔkɔgye nteteɛ nti no ɛhɔ na ɔmaame Manu no onim nti ɛde Nana sɛ Tutu kɔɔ hɔ ɛkɔtena ahemfie kora wɔ hɔ sɛ onsua ahenni nteteɛ sanse na ahempɔn a ana ɔhene a na ne ho ahenni yɛ kɛse that time ani abetu adanse egu no ɛyɛ Denkyira ahenni ya o kan megidi baabi a ɔkɔgye nteteɛ no megidi ba meka baabi a ɔmaame no ɛkɔse bosom bi anaasɛ kɔmfoɔ bi sɛ ohia ba a ɛno ne yɛ Akuropɔn latter side when are the name to every ba Dabi okay continue enti na yɛ Denkyira na meka mo wate ase o abete ase ɛnam sɛ ɔyɛ sɛ ɛhɔ no onim na ɔkɔ mmea konwa ma ne nya abɛ na ne gidie wɔ hɔ nti ɔde akora no kɔ hɔ ɛkɔ nteteɛ nti ɔn nteteɛ nim na ɔkɔhu saa ɔhene anam kasa ne tirim ɔden no ne nua baa bi ɔna ne ho yɛ ne fɛ sɛ de te no na ɔmo yɛ yɔn na ɔne ho ɔfɛ ɛna ɔne akora no ɛfa ayɛfo na Denkyira hunu sɛ ɔyɛ ɔhempɔn kɛseɛ ade nti na wo akoa ɛdeɛ wobɛnyi me nua baa nti na kyerɛ sɛ ɔhene hyɛ sɛ nka kyerɛ sɛ yɛtena se na sɛ yɛfrɛ Kofi Sɛi a yɛbɛyi ne ti musuo ɛsiane sɛ wabɔ musuo nti ne sɛ ɔne ne nua baa afa yɛfono na sɛ Nana Kofi Sɛi kɔ no so no na ne yɔnko paa ne yɛfrɛ no Amankwa Atia a na ɔno ɛso te Bantema nti abere a ɔkɔ nteteɛ wɔ Denkyira no ɔne ne kɔɔyɛ na kasa ne nyamu no na Denkyirafoɔ no yɛ agonafoɔ ɛna Bantemafoɔ no nso yɛ agonafoɔ ɛna yɛyɛ ayoko wɔn sɛ tete ne yɛtena na busua ne atototo din Asante Bono ne adeade ne akyen nti ɛnam sɛ na ɔyɛ agonani nti ɔne ne kɔɔyɛ no na otimi nya kwan kɔ ahemfie hɔ ɛkɔ tie nsɛm mɔ ɛbɛn ɔhene no because ɔmo hu sɛ ɔyɛ ɔmo de hyɛ nti ɔno deɛ Kofi Sɛi yɛ saa na mɛfa ne sɛ ne yɛ pɛ na ɔde ne ho sie kakra nti Amankwa Atia na ne kɔtie bɛka kyerɛ ne sɛ ɛpɔ yɛ abɔ afa ho nyi wo nti ne yɛmfiri kurom ha na ɔhene wei de wonim siri wositie ɛna ɔmo firi kurom firi hɔ na ɔmo kɔɔ baabi a ne yɛfrɛ hɔ Akwamu nti ɔmo nante kɔ Akwamu
ɛkɔbɔɔ ne ho adwaa ɛfiri ntim jakari hɔ ɛyɛ na yɛ ɛyi hene de nkyira hene ho nti ɔwɔ na na ɔte sɛ ɛsɛ ne wɔfa ɛfiri mu nti na ɔmo de ɔmo nim sɛ ɔwɔ ayi ɛfɛ ne sɛ de nkyira a ɔgye nteteɛ no tunu sɛ no wɔfiri hɔ ɛkɔ kwamu na akwamfoɔ nso yɛ akwamfoɔ no ho ɔden paa na ɛnɛ akwam no yɛ ɛnɛ current day ɛfɛ ne sɛ baabi a yɛfrɛ hɔ Asamankesi ana ɔsɛ daabi nya Asamankesi baabi a ne yɛfrɛ hɔ Accra Road baabi a ne yɛfrɛ hɔ normally ne yɛfrɛ hɔ nya no adoa wo sɛ me refi ne din no Nyanyado ɛhɔ na mo ɔsɛ Nyanyado like a town called nya no adoa wo sɛ bibi saa enti ɛhɔ na mo bɛ settle yɛ ɛna ɛhɔ na akwamufoɔ te nti mo ba yɛ no mo si no mo nim sɛ tutu ɛyɛ Kofi Sɛyi efiri kwaman na ɔyɛ de hye nti ɔmo hwɛ no so yie paa so de ntetie de bi ka no ho nti ogu tetie mu na ɔte sɛ no wɔfa awu no ɔmo bɛfa no mbɛbɔ na maneɛ no ɔmo di kan kɔ de nkyira ɛna ɛbɔ ɔmo maneɛ sɛ na Kofi Sɛyi abɛyɛ nti oni a nti sɛ eni ato ne deɛ ne ɔmo kyerɛ sɛ na ɔmo kyerɛ sɛ tete nam telephone bi ani wɔ nti kuro kɛse a na ɔmo gye sɛ obetuma akɔm na ɔmo de ɔmo ni kyerɛ akwamu ɔmo kɔkɔtɔ no nti na Kofi Sɛyi kɔ hɔ no ɔmo ɔkɔhu kɔmfa no kye abrebea na amanfo were ka sɛ ɔkɔtɔ kɔmfa no kye wɔ de nkyira ɛnyɛ no korɛ ɔkɔtɔ kɔmfa no kye ɛwɔ akwamu nti ɔkɔhu kɔmfa no kye no kɔmfa no kye ɛne akwamfoɔ ɛne saa twi kasa wei nipa ebere ka mo sɛ mene no wɔ ɛfɛ ne sɛyi mene ne wɔ nsawosoɔ kyerɛ sɛ ɔno obi wɔ ntɔkwa na ɔmo wɔ nkutahudie yɛ kasa na wo deɛ na sɛ tu no ɔmo wɔ nsawosoɔ a kyerɛ sɛ yɛabɔ ne pɛm tete kasa yɛbɔ pɛm a ɛde sɛ sentence to prison ɛde wobɔ duam na de ahoma akyekyerew ɛkyɛ sɛ ɛmɛ so a abrafo abɛfo akɔtwa wo ti nti saa akɔ so ɛma yɛkɔɛ na kyerɛ sɛ ɔkɔmfo no kyerɛ ɔyɛ kɔmfo kɛseɛ no na wɔnyini bebrebe bɛno de wɔnyini sine Nana Kofi Sɛyi a na ɔsɛ tutu the first ɛna ɔkɔgya wo nti ɛkɔba asɛ no wɔfa awu yɛmɛfa ne mmra no yɛbɛfa ne kɔɛ nti ɔkɔ no ɛna ɔsrɛ fɛ ne sɛyi akwamufoɔ ne sɛ nipa mu se wobɛ sɛ mu gya no kwan me deɛ mehu sɛ ɔyɛ kɔmfo a ɔwɔ anisoade hu nti mɛsrɛ sɛ meekɔdi hene moma me ne nyɛ dɛn ɛnkɔ na mumfa ne ti nkyɛ no nti ɔmo maa na ɛsɛ presidential pardon ɛna ɔmo de ɔkɔmfo anɔkye ɛmaa no nti ɔmo mbɛfa ne yɛ antoafoɔ ɛna ɛmsa Asante Dwaben ɛyɛ me amikro Dwaben kwabere ɛsɛ antoa a nsu a da hɔ ɛfɛ ne nyama ɛhɔfoɔ nti ɔmo bɛfa ne kɔɔyɛ no ɛkɔgye kwaman de hyɛ ɔsɛ tutu free akwamu bae na sɛ tu free akwamu bae nti ɔmo kɔ no ɔsɛ tete no so na ɛmoa wɔ kwan mu na kaa ni hɔ nti ɔmo nante from saa very space wɔ akakra bi no waduru nsawam obi wɔ hɔ me yɛkasa meka akyi ɛna ɔmo de na ɛkɔ nti ɔhene ne kaa sɛ akwamu hene ne kaa sɛ baabi saa ɔhene akwadaa yɛ a ɔkɔdi ahene yi na n'ahene bɛyɛ kɛse nti na mema ɔno nkɔ ɔma asraafoɔ yɛ soldiers maako 100 mmiɛnsa to 100 so ɔmo ngya ne kwan nti ɔmo bɛdu kɔma sɛ enum na woka enumfoɔ sɛnata ne from enumfoɔ bɛ na ɔmo yɛ ayi enumfoɔ no yɛ ekura na ɔmo hyɛ akwamu ase akwamu na ekuru kɛseɛ nti ɔmo gya ne kwan nti ɔdɔ ɔmo bɛduru yɛ no ana ne wɔfa atɔ a obiri yɛ bo atɔ a ɔno de onim deɛ ntiam sɛ ɔmo nam kwan mu ɔmo kɔ na ɔmo kyerɛ de ntia obiri yɛ bo a ɛtɔɔyɛ obiri yɛ bo a na ɔyɛ kwaman hene datam ne din Asante no ne mma a yɛkan kasa biam because yɛdeɛ yɛfrɛ ntɔkwa ɛsa ɛna ne yɛde anim na nyɛ din a yɛde ato obiara so yɛbɛba hɔ emre yɛnya din Asante ne yɛbɛba hɔ na wase na woka fa ntoa ho no na nsɛm mu hɔ ansa na Nana Setu ebetu antoa hene no Nana Setu the second
opem so odi asantemo asese yi ebetu Antoahene no oka Antoahene is on record so oka asem be say menam ko fa Asantehene bae ai na odika na no nkyerɛ sɛ akoa no owura yɛpɛ ne na korɛ saa kasa no menam ko fa ohene ne bae no ka akwamu emra ne yache Kofi sai okofa ne bae na history no oka no nya ana metiase ya ai sɛ tete no abere bi adeɛ bi abɛyɛ ama asante no asante kan entina office ɔka de atete no ho sɛ da bɛyɛ asante ne de ne bɛto ɛna na sɛ tu the second ne ne bɛto sɛ wate ase ɛna asante ne ka sɛ ne sɛ ampa ona akɔfa me bae ne mu no nkyerɛ sɛ yɛ niamo ho tie sikadwa na wasa ato wo ntam tie kasa no wobɛte ase nti mbɛfa ne kɔi nti ɔmo nam kɔn mu ɔmo kɔ na ɔmo hu sɛ ɛkwan a ne wɔfafa so a ɔtɔɔyɛ no ɛkyɛ sɛ yɛ ntɔkwa ɛyɛ ako ɔno nso bɔde soldiers 400 ɛna efiri akwamu yɛ de ɛɛba ɔmo bɛduruyɛ no ɛna Kumase ɛyɛ Kwaman ɔno ɔba nso ɔne na ayi na baayɛ ɔne Bantumahene a ne yɛfrɛ no Amankwatia na Amankwatia ɛni nti wahwɛ a Ɔsantehene biara ne first warrior ɛnka ɛyɛ akwamufoɔ ɛyɛ ɔmo yɛ asafofoɔ so wate ase na emum no ɔne Bantuma yɔnkofa nti Bantuma ɛna nana sɛ etuyɛ no ne asɛ ne defense ministry nti ɛkɔbaa ne saa no ɛma Bantuma bri na sante dwaben ne antoafoɔ no brifu ne nyine ntom bɛdu na abufuo yɛ dɛ ɛwɔ ne mu obɛduru yɛ ayɛsoa no ɛma ne san kyerɛ Kumase that time na ni Kumase na mum ne wɔ Kwaman mpanifoɔ sɛ ne di adeɛ no ɔyɛ akola first ntɔkwa a osuan yɛ ɛyɛ ɛfɛ ne sɛ aduanafoɔ so dada ne yɛ ni edin dɔmaa ne yɛ ni bi din dɔmaa na kyerɛ ne bae nti ɔmo kɔ aduanafoɔ no so no na ɔmo na ne sɛ ɔne ne wɔfa ako ama ne wɔfa atɔ na nkanya ntɔkwa bia na nka ɔmo pɛnka bo mu ɔmo bɛte ɔmo ho afiri nkyirafoɔ ho na dɔmaa ɛnɛ dɔmaa yi ne wɔfa na ɔmo te suntrɛ so na ɔmo hu ahoboaboa a obiri yɛ boa na obiri yɛ boa yɛ no ɔmo benya adwene bi sɛ tete na adeɛ ɛwɔ hɔ ɛnhwɛ ano abetu ɔmo so sa na obiri yɛ boa de na ohunu sɛ yɛ nyinaa ɛte ha yɛ nyinaa so nipa yi na edi yɛ so nti mu deɛ mu nyɛ obi a mo yɛ ha na mmom yɛn prepare yɛ ho na yɛn nyi yɛ ho mfiri ɛfɛ ne sɛn nkyirafoɔ nsɛm nti ɔmo hu ahoboa no ɛna ne soldiers na abrafo no bi kɔka kyerɛ ne sɛ na obiri yɛ boa ɛɛbɔ wo ho pɔ fa betu ahyɛ wo so nti na obiri yɛ boa wɔtafo saa ntɔkwa no si miame ekura na metim tafo ɛna si saa ntɔkwa no ɛnyɛ na obiri yɛ boa nko na wi tafo hena no wɔ ho nso yɛ dɛ wi tafo hena no wi tafo ɔhene no na ne din de Nana Katakyire so ate aseɛ tafo hene a yɛfɛ no Nana Katakyire na obiri yɛ boa kɔmfo nso wi ne yɛfɛ no kɔmfo yɛ amoa ɔno na yɛ abona hene na ne wɔ faase na yɛ kɔmfo hene nso sata na yɛ kɔmfo hene ɛwɔ hɔ so on say that time no obi a nye ɔhene no obi a di ne kuro so that time de ne nya nchi for mu Asante obi a ne man odwaben wɔ ne baabi mampɔn wɔ ne baabi we de yɛ ka formation of Asante no that time no na agona de wɔ ne baabi a on de ɔte ne baabi sɛ wate ase enti ɛkɔba sɛ ɔmku wɔn no obiri yɛ boa wa nwu akono yɛ de ne ba fie ɛma obedi ɛnanan on the 4th day ɛna obiri yɛ boa so toy obiri yɛ boa ne first ɔhene a ɔmo ba ɛbɛtena ɛwɔ ɛfɛ ne sɛn Kwaman no yɛsie no wɔ bɛn ne bɛn mu ne yɛfrɛ no osibirikete osi Bantuma kotie yɛsie no wɔ Bantuma na hɔ ne yɛmfrɛ wɔ Bantuma ɛhɔ ufiri ɛfɛ ne sɛn pampa so na ɔba Bantuma no bɛmo wakyerɛ baabi a yɛwɔ osibirikete osi Bantuma kotie baabi a wɔ pɔte mɛmo wakyerɛ na mepɛ sɛ wote wɔ efiri hɔ ma me yɛn nuanomfoɔ bi ɔtan ne yɛntɛm ɔmo so wɔ Ghana ɔmo yɛ akamfoɔ sa a yɛ dɔmafo
Omo wakasa se omo twa obiri yabu ati a omo hene tena ene na Anya no ene kre. sito. Anya no kre. On say na me cho say omo twa obiri yabu ati a ye kasa kon ye be hu de otwa obi hiniti. Se do ma hene ne that time no na asantin so ane so ntokwa na oni asantin ntokwa ye mentem ho ase ene misinformation ene ma omo koto hye we mu so a omo timi ene obiri yabu a omo di ni so na ye ku ni komfo no ema ohene no oluma no oprai ema omo de ni ko fie nti mu no wu ye na kyese automatic no omo di wuso no saa na ye ka no ohene nya wudi a ma okuro nyina data mu ni hene di saa nipa na okudi mu so no automatic no obetuma betom so na ono so ye saa no wa mefa kwa aman no numum ono de se na onim se rekire bi na obiri yabu amu ye na akon aba na wadi obiri yabu aso nti osadi tuba ye na obekekere na santiman enam se na wate ekwan no wafafo aso owu ye ni nti no ema ne bufu kakra panyutie Eti ofa. ibufu ye no obedu ye so ani in no mpani kire se bosumi na mu no kɔ domafo so sa eye aduanafo a na omote doma no omote suntress no okɔ omo so sa nti okotu omo so sa no ena omo wofa that time no odo omo free ayi betena suntress ne friend nana kyeremasikafo no ono enana mefa ne se ote odo mo betena suntress ho a nanka ono de ono obiri yebo ate nanka asumdwi ni na ono no free ho no na de ono so befa saa akonwa no eye nana kyeremasikafo akonwa no ono so obetena ho no nanka onyo ono so no oni problem na omo nyina ate asumdwiem ekopem se asem we ye dai esiye na saa ohene no ne efre no efe ne sei nana yebo a afari na chi no na de obedi na de ne efre no doma akusi na ne di ne nya doma akusi na tete no sei ebo odi na de ato sei dwaben hene ye fre no na dwaben mampo efe na mampo nti ukuro no ne de ato se de be ya nti ne din de kusi bibi kusi na ema on yes That time no sa I'm not trying to come in but say na don many ho dia ene na ene so be edua na kusia na aha no ne din pa ho ne din pa ho na kusi ka ho na ekoba ne saa no na wei ba ye no na saa ntokwa no according to story no kra na nye doma kusi ni kwa na saa de na according to story no em se efe ne se na kyerɛ miskafo no free ho no na yɛbo afɛre ni bedi na de no na yɛbo afɛre na yɛ saa de no be na ayɛ sɛ ɔno nso awukɔ na aka amammerɛ mu no wobɛfa wɔ fatuti a udi na de usuae sɛ de ɔyɛ na ɔbɛyɛ bi ayɛ de atoa so nti na sɛ tuba ayɛ no ɛma ne bufu yi ɛkɔto hyɛ wɔn so ɛna ɔpam ɔmo firi hɔ ɔpam ɔmo kra ɔmo firi hɔ kɔɔ yi o efiri hɔ kɔɔ yi ɛma wɔte sɛ kasa bi yɛ kasa etu ato wɔ bare wɔte sɛ akasa ne pɛn ate but obetima kyerem na mɛkyerɛ nti ɔmo firi hɔ kɔɔ nti ɔmo firi hɔ kɔɔ yɛ no ɛma dɔmaafoɔ no kɔtena kumawu mo furo ko kumawu nti ɔmo anso hɔ ɔmo bɛ na ayɛ sɛ afei deɛ ɔmo ayɛ kakra nti ɔmo de ɔmo ani hwɛ ɛbono fam hɔ sɛ ɔmo kɔ pɛ baabi abɔ ɔmo ho adwa na ɔmo kɔɔ yɛ na ɔmo de dwa ato abaayɛ ɛna nan sɛ tu saa agye ɔmo ɔgye ɔmo bɛtena hɔ no ɛdɔm akusi astate saa ne ho rekyerɛ kakra pɛ sɛ ɔsaa gada ne ho nanka ɔne sɛ etuɛ dɛ ɛbɛko rata na sɛ etu so astate bɔntoɔ frɛ aman ne sɛ ɔmo nyinaa bɛnka ɛho mum na yɛngye ɛho firi de nkyiransɛm deɛ no nana bebiri yɛbo a na ɔyɛ no ɔbɛ so bɛtoa so nti ɔbaa ɛkɔyɛ ne saa no ɔmo sɛ dɔm akusi na astate yɛ yi no ɔmo saa de ntɔkwa no ɛtetale mu biem ɛna odwaneyɛ no ɛna ɔmo toa no ɛkɔtwa ne ti na deɛ mo ɔmo hu yɛ no nti baabi a na ogyina mo ɔdwane no na ɔbɔ bena na ɔto dɔm ɔbɔ bena ɛdɔm na ɔde kɔ nyinaa no ɛna yɛfrɛ ɔmo dɔm bena ɛdɔm a ɔmo bɔ bena ɛna ebenya adɔm a ɛnyɛ sɛ wodɔ ɔman ɛnyɛ nokorɛ
Sa wo do man na ye do ma de a ene adenti na motim hu fra kwamu no man from nti omo kro mo free aha na omo call ba bi omo ko tena ye no o man fa do ma na nko ho ni o from akwamu kuma okọbu no man mu ada wo akwamu ketwa ho na omo ko tena ye ansa na akiri omo bete omo ho free ho abeset ba bi omo yi a efre ho dom na do ma na ye edin a eye omo ntam eni nti ma asante ho ya obehye omo mu se okun omo wofa a na efre no na nakusi no enti sa oya ho no hye wo mu che na enu akiri no enu akiri kra no enka ebetwa mu ma omo wofa bi sa aba bisuayen bisuaye wa santemem ema kama enu de akiri kra no na o de ye kan ba bisi ho enti asante de opanyin abusua akan busua kro to a omo kan omo hu bo omo select omo hu ana omo hu odin mema na omo hu odin omo nim ntokwaku to omo beti omo wieye no omo second tokwa na konfa no che yese no sei ye ba ye hu se de nchira na edi nyina omo nyina so a ye nso abeka nti kwan be ne fa so ebedi ye hu afri de nchira nsem na omo free komu ba no konfa no chehye na na se tubo se wahenie ni ba ba ye kase asene tan kro bia na okire na mani nti ono so ya amani odi so eno na ama besi ne na wahemfo omo no makomfo ne nam makomfo no mko abisa omo nti odi so no omo ye nsesa na tie dia omo be ye ho hyehyeye na omo agi kro ba akọ esi ho na omo yi kandifo na omo ye omo hyehyeye nyina omo ye saa nyina wi a afa omo ba ba ye den na omo akọ face de nchirafo omo ye saa nyina wi na ba bia na obiri ye bo ate a na setu ye setu the first amponua eti no ho na omo de oba bia na omo hia ba bia na omo hia na ye tete nti na nwura da oso nti omo dua wo ho a edua na se na omo tena na sa dua no anse na omo ba be dua no omo cast lot omo ba se omo dwene ho penifo na omo hia ye no sa himfa na de be ye kropon nti ye dwene ho se bi ye se yemfa nkokumawu ho na asase wo kese ebi so ye nya no aha na nyina yete a ye fa ye ho adwene nti dua no a nya efe no kuma dua no edua ba kokumo na edua ba po a nti omko na kumawu die na wu konfa chika se be bi ebe so no ho na de be kropon nti ase na no motena dua na bu 1847 nesi adum ba bi de Royal Santi Museum no ho na nesi ko ho na ne manhia na ye ka asante abakosem no ba beduru ho na ma kire odi nti a edua ne buye ene de ba so wa akire nti no asante de yete ba bi yete ya na meti sa amanfo ka se asante for de o ma brandi o mo ho kama enye branding efri tete sa na o mte de nante o se tu na se tu abebi otoso mienu ko ye o London ade a ye tete nhia mu a ye hia mu akese bibibi na we ye ne first kind a ya standing akọ kwesiko krum e broni krum yakoye bi na ayefe fact me fa konya we so eda before mo landing no mo call that day location ni nyina no mo ntimo support nyina asesa mo yard in fact it was one of a beautiful event so colorful so impressive omukoma odi ade a yenhu bi da hunu sa history no mo chiro no it was a history no mo chiro because the first of its kind no kan memrim ene asante memrim ebi nsi da enti no enye branding ya brandi on sa na yete ye de enti ama yete sa no ananom hyehye mu no mo jinka bo mu di enti no free be si ne sa na yete yense sign enti opanyu bi sama asante a ye nana ntwe nyame ne nana ne yen na se ne yen ene ya to ma ya be de abeduru ha ye nyina ye wura esusu no opim so setu abebi yewura ne sante hene saa kasa no asante kasa ye ka ya ne bi mu fi se e kasa yewura ne sante hene a kire se wo ye otumfo akoa dabi yewura ne sante hene ne kire se nana mo hye mu nyina mu no asante benya wo mu nkabo mu no opim so say to the first one my comfort anoche ehye bi se ansa na asante betimenya ne fa ahodie no yenya ye kropon a edikan a eho
na ye kuro pon a mefa say regional capital baako 1 afei so no yenya enipa baako obedi anim se leader anase chairman anase president se what ase eno so baako na ye nyina ye beji tum mu nti asante abusuaku a beji saa no man tum no na omo ye nwotwe panyipaje utie me Yopa. no na omo ye nwotwe saa abusuaku enwotwe no na beji saa hye no atum na saa asante abusuaku enwotwe no omo ne Dwaben baje utie me Sure. omo ne Dwaben omo ne Kokofu Nsuta Mampong Bekwai. okay so omo nyina ye nkuro a omo beji hye ni tum nti se asanteman tenase a sa nkuro abobo omo din nyina no Kumawu Nsuta Mampong Dwaben Bekwai omo ne adanse ni we mu no omo na asomnya perfect omo na omo ye sante empanifo pa nti asante tena ye fre bibi foku na no meba ho na omo hia mu na omo gitu mu no obi akofa konfa no kye se yabagi atunu dia na obi ankofa na kunya tuntum a wote so emra na omo nim ade ode beye omo kofa baaye no na o ka kire omo se ye hia one unitary state enkabo mu ba ko a edin a ebetimi de akon adi nkudim enu nti no obi akofa na kunya tuntum baaye se ye beye kunya no omo hia ai de se de ya bodwa ya hia nti unse meka se asantefo nye first time ye hia ne ye penhyiamu a ye de fa ye ho adwen omo hia na odi obi akunya tuntum baaye na odi obi a de esi ho na o ka kire omo se ene nanom ayi nadi a kire ne se obi ombe nsenkyerene ama omo tirimu ponom hye no awie peye ye be wie peye a akwankyere weni na nanom kire ne se wonye nti otwa ajatum no hye obi a de ba bia obehye no no eho na bantama statue ni sina kopano chipodua no wapagya no Matias ye. Jelo maka kire wo se Na bantama run about no. Sa so free me catch was free pampa so eba adum ekuro bi hye wona efe onutubuna so saa nutubuna so no ebesi ne saa ne da frɛ hɔ bet na amanfo efa ne se ho nyina eba ntema idi pa de nutubuna so Police quarters oh sorry ya ɛhɔ na ubewura gi no ɛhɔ na mɔkyerɛ no wei no wɔ no yɛfrɛ hɔ nutubuna so ɛhɔ na obiri yɛbo a ɔda hɔ na aban mu na wɔ hɔ no esie no hɔ yɛnsie obi a wɔ hɔ bi hɔ na ɔda enti ɛkɔba ne saa no ahemfo no nyinaa behyia hɔ saa bea hɔ ɛna yɛhye wɔ makonwa no nti ɔmo hye no wie no na setu ne obiri no akyekɔmfoɔ ɛyɛ nkonwa obiri no akyekɔmfoɔ yɛ nkonwa ɛma nkonwa no mu no ɔkɔm ma sikadwa firi soro yɛ dɛn ɛbae a nanam nyinaa de ɔmo ani yɛ dɛn ehum bi de ama asante nkama mu no ɔhene biara brɛ ne ho ase ma ɔsantehene a ɔfɛ ne miwura no ɛno no ɛyɛ ɔmo nwanwa yie sanse na ɔmo nte ho mpani nsɛm ihu bi da na sikakudwa no baayɛ no na sikadwa a ɛnya akonnwa nti ɔka kyerɛ ɔmo sɛ nkonnwa a mowɔ nyinaa akonnwa a ɔnwemfoɔ na ayɛ ɔnwemfoɔ na anwene na wei deɛ ɛsa ayɛ dua wei deɛ yɛbɛnya akonnwa a ɛsombo a ɛbɛtena asantema ti a ɛnyɛ nipa na yɛyɛ na mmom ɛnsa nso nyɛ dua na esika akɔ na mo hu yɛ in fact ɔmo ho dwira ɔmo nti obiara te aseɛ ɛmɛ ɛhye ne deɛ ɛna ɔde sikadwa no ɔhye ne wie na ɔde sikadwa no yɛ dɛn esi so what aseɛ na sikadwa ne ba no ɔka kyerɛ ɔmo sɛ sikadwa ne ba no ba bɛsi mu baako so deɛ bɛsi ne so no ɔno ɛna ɛbɛyɛ okyitirani ama awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa ɛwɔ asanteman mu ha ɛyɛ kuo a yɛati na ekuo ne din no yɛbɛfrɛ no Ɛsanti
esan say ye kan ho bom enam esanti ene benya asante esan say no say kasa year and year after no ye twi ya ye ka betom rebi no wo say ne nchirima so ba besesa kasa na besesa ne be ye na asante nti ye benya asante na kire say nka bom ayeden aba ti nan say tu na so ne besi e opim so na je so abayo kitinani ama asante nka bom ku na munya wie no ka kire mo say si abenya dia ene na nanom aka kire ne say ye bedi de nkyira so ti o kan obi ayi mu hye no ko de nkyira ye kura obo ne ni ka so obedi ni so a na kire say wabu musuo ti say aka asema egu ba na ansa na ebetime di de nkyira so no na nanom se ebehia abrempon miensa omudo omuti beje akyerema ama asanteman enya no nko a abrempon miensa no omu firi ho a ehye di akyire ni baako de yebesie nanim no so baako so no yebedwu no se de yedwu abe no bize yebedwutwa no ana baako so obedi sananim on tutu onya hwe na omu nyina beto omuto a eno achi no ebedi osano so nkunim na omu ye no ono nana okonfa no chiso so no obeye de ne de nti ampa okan na no ansi ena dwoso hene ne fa ne di kopem ena opeja ne sese ono de enhyeso a ntim jakari di o makomu no ode no bebo afode ama asanteman no mu ogidi nso okonfa no biko de omu hunu that day no so okoma sikadwa firi soro baaye no ma omu benya agidi kese ye den ema no se de omu hunu nei ode ne kra beto ama asanteman nti odwe adweso hene a na nana di kopem ne ma ne saso onde ode ne kra bebo afode owie ye na ohene bi ne fa na asanso kofo oya adumakase kese hene ono so so ono so de ho bebo afode ama asanteman na omu ka we ni nyina na omu nim afode no ekwan ya efa so omu de omu bebo afode no ena okaaye ena kumawu hene a na Chenebo akodua kumawu hwenebo akodua so de ho bebo afode na kumawu hene de na eremu ya miensa na eremu miensa no mebo okase omani nkokra na eremu emra aha ose yemani nkokra na eremu miensa ne mra na okofia okokra na eremu se de adruni o na ewose obi kuma asante no na ono de ode ne ho asi wo se yemfa ni nyi asante mai sumusuo emani miensa no omu nkontokwa a omu twekora no omu nyina ebe kambo mu that day no se omu mpene emano me wo mu din wa ha betem se history no eno na meche se ye ka na yabobo din na ayefe na emanu miensa na omo twekura oyere ketua no na na ese wo ya age awale ni ntina mpanifo no ebonyu so eso papa ne be kra o se wo kosa no oba no obobona akue famntuma brami o na ne de asema asini entum se otumfo so ya obi begino o se adwe akue yae famntuma asini brami o na de na chese asante kire se okun ba ye mwaboa ye ho sire ositie bia na so du bibo mu na okodi kun se sojani a ya fro se ko front nti saa kwadwom no saa ne kire sa na kire na okra ma na ante ase enom se dabi enti ema no bufu na obri abo aka se de me ye no mo nte ase se me ma nkwa ntim jakari ba be fam nyina no mu makokumu na me konso na me di me kwa me nkwa me de me kra beto wa ma santema nyina nya omutira yedai adi enya me nkwa ajeso hene di kopim ahyebo asa ai ohene popo sanso popo asanso kufu enso Chenebo ahyebo akodua na Chenebo entimi twiribu akodua me so na ibi mampon hene so ahyebo enti epemoma no
ɛmaa no te aseɛ ma ne kɔɛ nti ɔkɔɔyɛ no na kyerɛ sɛ afei ne yɛbɛkyerɛ obi ɛkwan yɛfa so a ɔde ne ti bɛyi anaa ɔde ne ho bɛbɔ afɔdeɛ ama Asanteman ɛne yɛsɛ wo adwosohene yɛbɛdwidwa wo nti that day no a ɔno de wankɔ fie ankɔkra yɛdwo no sɛ a bɛtwitwa ne nam nketenkete ɔkɔmfa no kye kaa sɛ deɛ ɛbɛdi kan ayɛ ne ho ayɛ n'amammerɛ ɛyɛ Asanso Kufo ɛyɛ Dumakase Kɛsehene yɛtu amena ɛne yɛde kukuo kɔmfa no kye yɛ nneɛma bi de nnuro ne ade gu kukuom ɛna yɛde ne hyɛ amena nim na ne nsa tɛ soro na kukuo no si ne nsam ɛna ɔmode nnuro ne nneɛma gu mu ɛna ahemfo no ɔmo bɛkɔ ne nyina obiara sɛ bi nom yɛ ɔmo bɛkɔ de nkyira na kɛsɛ hɔ na kɔyɛ nsraban na ɔmo bi ɔmo ho fortify ɛhɔ na kɔyɛ ɛnyɛ nsraban mu ɛhɔ na kɔyɛ baabi a ɛkɔ abusa no nti ɛhɔ na kɔyɛ bia ɔmo kɔ bene ɔmo ho nti ɔmo yɛ saa wieɛ no anso hɔ ɛna Adwosohene de atwitwaa no nketenkete ɛna Kumawo Hene Kyerebo Akodua deɛ wanyɛ dɛn yɛnku no odi sa n'anim ɛna okura tuo wantutuo ɛna odi sa n'anim nti ɛdɔm no twi faa no so nti ɔno nso so no wu anim no so ne yɛ sɛ ɔmo mmiɛnsa nyinaa na kɔmfa no kyeka sɛ saa ntɔkwa no ɛyɛ ɔpemso say to the first ɔbɛtumi akɔ bi ɔkɔ a ɔbaayɛ ɔbɛba abɛwu ɛna ɔmo sɛ na sɛ etu na asɛ tu bɛwu di a ɛna ani so ade hunu no ɛnyɛ dɛn ɛmɛm ɛna Mampɔnhene sɛ tu bɛkɔ deɛ ɛneɛ moma ɔno ne nkɔ na nana sɛ etu ntena fie na yɛ sɛ Mampɔnhene gye tum sɛ ɔkɔ a ɔbaa bɛyɛ dɛn ɔbaa bɛwu ɛyɛ nana Boahen Anantuo perfect nti ɔgye tum saa nti ɔkɔɛ ampa ɔbaa ɔba bɛwu yi na ɔmo nyinaa yɛ ɔmo de awie yɛ no ɔmo yɛ amamena wie aka ɔkɔmfa no kye deɛ ɔkɔmfa no kye so ɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔbɛkɔ na wakɔ akɔyɛ amanneɛ na amanneɛ no ɛwɔ so onya nana no ho ɛna ɔmo bi a ɔmo bɛtumi de adi ɔsa no so nkunim nnusa meka sɛ begin meka kyerɛ sɛ anasɛ etu a ɛne Kofi sɛ yɛ ɔkɔ de nkyira kɔ fa ɔbaa no na wɔyɛ na ne ba no anyini ne ba no ne ɛfɛ ne boduro no ɛde information firi de nkyira fie hɔ brɛ ne papa ɛkyerɛ akofo a ɔmo wɔ Boampɔnsɛm fie hɔ nyinaa Boampɔnsɛm akonnwa de nkyira kɔhyɛ ne ɛfrɛ no nana de odi adeɛ ne ɛfɛ ne ntim Gyakare nti wei na ne ho ɔden ɔmo akyiwadeɛ nie munye sei ɔboa ne papa nti hun sɛ Asante akonnwa yɛ bɔ akonnwa bi ɛma mama akonnwa a yɛfɛ na Kyempem Hene Akyempem akonnwa no Asante Hene mama nko a ne di nam akɔlaa ne nti ɔmo bɔɔ saa akonnwa no maa no odi na Hene Akyempem after that no ɛna ɔmo kɔɔ saa ɔmo di nkunim nti kɔmfa no kye deɛ ɔdane ne ho ɔbaa ɛkɔtɔn atadwen ɛwɔ kurom hɔ na ɔkɔtɔn atadwen wɔ kurom hɔ no ɛma ɔhene no ɔsɛ ɔhene no ehu na ɔbɛpɛ no ɔhene no hu na ɔpɛ ne pɛ na ɛsɛ ɔmo di nkunim ampa ɔkɔɔ hɔ ɛkɔtɔn atadwen ɛma ɔhene no ɛkɔhu no ɛma ɔkɔpɛɛ no ɔpɛɛ no ɛna ɔyɛ sɛ na henkwa na bɛka kyɛn sɛ na yɛhu ɔbaa bi a ne ho ɔfɛ paa yɛhu ne so baa wɔ kurom ada tuntum kama na yɛhu sɛ ogyina ekurom nem sɛ ɔyɛ hɔhoɔ na nasɛm nkɔfa ne mmra yɛkɔfa ne baeɛ na hu na no sɛ akɔla yi ho ɔfɛ mɛwale m sɛ tete no na ahenni na ɔmde wale bebree de wale ɛna ɔne ne daeɛ na onyaa ne ho nsuo na ɔpɛ ne ho nsuo a mefa sɛ yɛ mpanyin kasa yɛka sɛ bɛrima ho nsuo ayɛ adeɛ ɛna ɔde wie no nti na ɔkura no nti ɔsaa dane ne hɔ kɔ ne kɔtoo wale na ɔde dade ɔmo kɔkɔ ntɔkwa no ɛna ɔde wale na homa no dade na ɔmo ahemfo ne ba na ɔmo basa no ɔno di kan ɛkɔ sɛ ɔde na ayɛ sɛ ɔne ne twem pena ɔdane ne ho ɔbusa nsɛ friends ɔsɛ fɛ na aboadwowa ɔhɔ ne ɛbɛnya edin aboadwowa no ɛna ɔde kyekyere na ɔmo di de nkyira so na Asante
ebefa ekuro ni nyina na asante na koye nkuro nto om kam ho bɔ mu ntino afei na nye kuro pɔn baako bi abɛyɛ kuro abɛyɛ ɔman sɛ de nkyira no wanku de nkyirafo no na ntim jakare die tatam no obedi uso a no ku nipa nyina na wafa okuro ɛne wajapade asante de wanye ne saa ɔkɔmfa no kyika sɛ ɔmo kɔ saa na ɔmo di nku na ɔmo nku bia ɔmo mfa nipa no ɔmo mfa nkyekere ɔmo na ɔmo mie kuro ni ɛno ɛna ma asante mu trɛ ya ɛne ɛwɔ asante a ɛwɔ na man hene a ɛne bia bɛkeka ho a ɛwɔ almost 60 to 70 ndisa na tie Yeah, na yɛn hwɛ adeɛ o kasa na o ka o use word bi te sɛ abusua unim something about the word abusua ɛde na nya word abusua ɛnkane no ɔn sɛ meka sɛ ɔhene bi tena ase wɔ adanse ɔn sɛ meka sɛ adanse na ne nyina yɛte ne yɛfrɛ no ɔhene no ebu bansra na abu nana abu so me ba wo adanse hene no na ne din paa ne yɛfrɛ no ɛyɛ because bɛpɛ sɛ me ma fact n sɛ ɛyɛ history nti o se nya exactly din no okay na yɛtumi ɛde to hɔ ma obi etie ne kyena one dispute fact bi ewu okay so ɔhene na ɔwɔ ɛfɛ ne sɛ adanse no yeah ne yɛfrɛ nana abu na ne din paa baako ka ho ɔno ɛna de nkyira ahemfo no adi ne so nkunim no so wate aseɛ na nana abu bɔnsra nana abu bɔnsra na ɔno no wɔyɛ ɔhene a na onim nyansa paa yɛka nyansa a na onim nyansa paa nti mmerɛ bi duri ɛma ɔkɔmfoɔ bi oduyɛfoɔ bi hyɛ no nkɔm sɛ ne kuro no a ɛyɛ adanse no a ɛdi akanman ni so nyinaa no ekuro ketewa bi abɛdi ne so nkunim na sɛ ɔmpɛ sɛ kuro no bɛdi ne so nkunim a ɔnyɛ amanneɛ bi na amanneɛ no gye sɛ ɔde ɔno ara ne yɛ mu ba ɛna yɛ sɛ meka sɛ ne yɛdi agyadeɛ na ɔbɛka saa no mmaa no a na tete no mpapa ahemfo so no nwale mu wɔ ahene no a na mmaa na ɔhene no wale no mmaa no ampene nti sɛ ɔne mmaa no wɔ dan mu a ɔmo kasa asɛm ne nuabaa ɛte na ɔse na mate sɛ ɔne oyere mu di nkɔmmɔ sɛ sɛ ɔmo sɛ ɔmo mpene na ɔma mpene nso so a ekuro yi a ɔbaa bɛdi esi ɔbaa ɔbɛku yɛ nyinaa afa yɛ kuro nso aka ho afa yɛ agyapadeɛ na nneɛ ma memfa me ho ma afɔdeɛ na yɛnku me nko anim nyinaa munya mu ti ne deɛ na ɔse daabi gye sɛ bɛrima ɛne ɛde ne yɛ na ɔse na bɛrima deɛ a sɛ mema yi wɔ hɔ wɔfa asefo yi data ne yɛmfrɛ ɔmo wɔfa aseɛ ne yɛfrɛ ɔmo nnuamaama nti ɔkɔfa ne ma bɛrima baako bae na ɔmo gu so ɔmo yɛ amanneɛ na nyɛ yie ɛna ɔhene no ka kyerɛ ne ɛkɔmfo no ka kyerɛ ne sɛ ɔmo betumi ade foforɔ ayɛ nti na mmaa no deɛ ayere mu no nim sɛ ne nuabaa ne ba no deɛ kuku no de na yi kuro no ti musu tia anya nkunu no ɔhene no ba fi no ɔsɛ adeɛ a mema yɛ bi kɔ ne yɛ ɔman kɛseɛ adanse ɔman kɛseɛ emu na akyem ne kuro no yɛ nyinaa abono ne nyinaa wɔ nti obiara sua sɛ adeɛ abu ayɛ wɔde n'akonnwa no ayɛ will ɛhɔ ne yɛfrɛ no sɛ asante ɛyɛ will ama ne wɔfa ase nti wɔka kyerɛ ɔfrɛ kurom tuo no nyinaa sɛ ɛnɛ da yi sɛ mete ase as me nuabaa me adeɛ a mewɔ biara no akwadaa yi ɔfa ama ne yɛ yi tio nti yɛsɛ wɔfa aseɛ sɛ wate aseɛ adeɛ a mewɔ no me nuabaa yi ba yi anaa me nuamaa yi mma yi mmarima yi ɔmo fa aseɛ abere a mi ni hɔ no ama ne yɛ yi ɛnɛ kyerɛ sɛ ɔmo de ɔmo ti ɛgye akyerɛma ama kuro no ɛte sɛ twiti bible abraham de mu isaac ɛkɔ yi musuo no na adeɛ a me nuabaa ne ne maa yi mede ma akonnwa yi ɛma me nuabaa no na ɔbɛn ntumi ne ntumi de ma ne nua me wɔfa ase yi nti adeɛ a mewɔ no wofa ɛna ɔso wɔfa ɔno nso frɛ ne sɛ wowɔ a mefa ɔn scenario ati ase wɔfa aseɛ ɛne bɛnya akasa wɔfa aseɛ wowɔ deɛ a mefa ɛna ɔse ɛna ɛwofa nso ɔbɛfa aseɛ de sɛ me deɛ mema wie no mawie m'adwuma no yɛaka akyɛ nyina mede ma wo
ene be friend no ofa ase enti hono obi ase nsa me ka se na ya busua ekron keten no obi ase ade abu aye die enyina ye besua ene be ye abusua ni be nya de word abusua nti asante mamre no ene aka mamre no asante free baabi na asante beto akan ena akan ena enyina ye de adi ekuro yi so abesi ne da ye kasa yi nti na sa na tie opanyin na hello na uchrem na uka bibi fa osibrekete osibantuma kotua emse ode no bewie na onsem kaya na sa asema etwato apesa okama amansan ehu fa asante ho no na waka na edi show yi abana wie. okay osibrekete osibantuma kotua hiniye no tete no nso maka se bantuma na edum na ye kwaman na ne bo eben ebesi ne nyina omo da ebum ne sa jipe na separate edum ne bantuma na osibrekete no enye maybe do ma hini chire mu na omze wonu ni wate no nso de na adwene keka de oni osibrekete no aye sumaya na aye nana amankwatia ade esom me kwaman na eho na nesi ntini na ho ye hye so tu se maka se kwa doma 40 suntreso enti obia data opese oba aduma ne kwan na bia ne kwan da pe se obefa saa bantema kwan no enti ye kire kwaman akofo ne asanto akofo ne nyina se oba obia ba abrafo ma akeka o manim tuntum be de bese ne ehun se we ye abrafo mo ye asantefo ana o mu firi hin de nkyira ana ayifo yi bi na ebe be wuroma bi di bone enti oba o tonwom enti osebrekite osibantuma ko tie hinime na aboku hinime unti na mi bo so atness we hunu se eye code a afei ye betimi abrafo no betima mo wuroma a ye nya obone hinime ni kire se bieme yeah so but what a history of say saa suman no na ewo brass pan mu ya wakese na ye brass yeah na asante pedio obobo saa suman ho ban nti that times na nkranza abedi asante nsem nti na bema hodenfo bi ewo nkranza ana mu kopa ne chewo se omewan saa brass pan no ema wo mu nti wuduru a titiro ma no ehun wo mu so oyo oba na duru a ohwe bema wo gina ho a se de ebi mu kan ne se kwa brane no ohwe bema wo gina ho na beti ni entine ewo ne ho na wo se wo pachaw na wo ma wo kwan mu watwam what is our history ni so tete no ne mfa abrane ne de akofo ene ne bo ohini bia ho ban no na brafo enti abrafo so ya omso se tuei unhyɛ ɔko ma yɛ nkɔma ntwa nipa na chimfa mɛkyerɛw akwabrafo no na ɔmo yɛ akofo a ɔmo no tete no ntɔkwa no na nyɛ mɛtwo sɛ ɔso wa wo ɛyɛ nsɛnkyerɛ ne nkonya ani tumi ɛne yɛde eku oti ase ti abrafo no wo bosom no nsɛnkyerɛ ne twɛ ya ɔde ama mu na mo de ekɔ ako but ɛno deɛ ɔka no min doubt sɛ ɛnyɛ no korɛ but to be honest with you me need too much fact but the me ni sɛ anwura ya besi ne de anwum wotete na book ni ho nti ade bia no head after tonwum asanwum kro ya yɛ ka bi sɛ be nkyirima be kan na hinimio opono hinimi na ho yɛ barrier a obefa so ade bɛkɔ adum hinimio opono hinimi nti wo ba nyina na wo to ba wo because adum no anumfo no na no mo so te no mo so that time they say to abento do ma gada ho nyina ati the only place abetuma fa be wura because of obri yebo asem ni ntino so be fa bantoma so yokofo panyi a oni nana se tufre yaba oni na ye barrier so what ya say ini se wan fa ha unkɔ adum unkɔ kwa aman ansa ni benya asante no na hope na ne kwan da te wo ba no abrani be ya kyerɛ sa anwom ne to te wo ba nyina wo to ye dai eba nti uduru wa ye wa nso di
from distance. I mean, say, you are one of us. You know, be neighbor. Intino say it become who said the old cana. As I said, history there. I want related stories. I am in person make us do be canyon credit. The only thing I would try and train another man. History no one say yebekọ baby a do mahini chantro no na o ka say a free Kumasi Bantama fana say G hospital kese wo Kumasi no a free wo ko e ma say bi e Kumasi asafo na say Central Market no ye wo nkro be 9 na e hye honom ene say de ni nyina ayera ana yeah say nkro no kai say okay so unse me kind nya unse so free G ho kwa ye wo nutubuna so ene na to Bantama so first ufiri ho a no aba pampa so ufiri ho a no aba denchemina so okay but mention so do tribunal so nin baby annexes quarters one Bantama actually one try pampa so and abe pay first baby a motonton ties ne trotro no abeje wa afa no try na wo fa adum ho a obekwa akoto denchemina so no ho na statue bi si na na say wo prison so na say prisons one achi so ho na ye baby a na say tuche na himfie na usan ba from ha ne wo adum ho na ye adum nti wo adum ahimfie no e baby a sebe 224 no wo edan ne wo no ensuase so adum suase ensuase nko na adum ahimfie nko ensuase so ye omo so ye kuro de me kanya na ye kuro different obi a tiri baby o ensuase na wo fo ho no usane aba abesna ko pz to ho na ensuase fo na wo no if I say baby ana na nkene ne hegan omo wo no o ba ni mo ho nyina ye ensuase na adum o ba ni mo nyina na o ba ensuase baby ana choba baby wo ne fro ensuase choba nti okọ adum dadem ho so nti unse besi ye fre adum dadem ho ene na adum anum fo no na no omote ansa na atafofo so so ato aso na ho in between no na ekru woni fo dade so aba ni nyina wo ho hyem a ebesi na na mo nim ni nyina wo say ye nchirima no history no ye nsua ni ye nti ama division na ya distort history na obi aka bia na ye di akiri nti no sem proof numa se numa na se num nkuto no de ni nyina ho na mum no abefre ni nyina adu ensuase nyina efre nyina adu pampa so nyina efre ho adu ni tubuna so efre ho adu na baby a na open so ahimfi efre ho adu yo mpanyina tenase na ohwe na woka adum ne enum ne pampa so no unim abakwasem kakra within be 2 or 3 minutes bi efa kasabebu anase kasapon bi a kire se yeti adum no nye ni asamo na rensa unim sa ebe na se baby efriba anase sa kasakon no sadet unim baby efriba ebe na kasa bi yeti adum nye ni asamo na no nsa no se na America te adum aye kura ewo ho dada etiti kuro so ati ase na story no escape me kakra minim history okay ma kai ho mamemram ha ho yeti adum nye ni asamo na rensa no emra anumfo na omoye abrafo no ebeso adum no na omu kin no ana kimpin no di odi animu no abrafo ne efe no omu na samoa okay na oba ne so ono so betu nipa wa santemem do mo ya abrafo de mo ba ne nipa wo na eduru se empanifo no epie akope kwankwa nua se biase atena anom kakra na se na me so pie abrafo yi ninam adum de enoma ehunahuna omomu wo adum ho present day adumi ena ma empanifo asabi omuta hia ena mo sane yeze na wo ba ne ye wa ha o ye wo ba ne ye twie mu to dada se de enne
then my phobia to make us a media, my bomb to pampers that I know. Oba near Wadada. Into a 2 Dumasian, near someone, near as someone a rinser. And someone and no answer. Yes, as a now or tap in the Paka Cracker Crow. I said, A bit mine, okay. A bit mine, okay. Nadia, me, at Tias, and say, a dumuno, the word a dumuno. Tea. Na, Titino, ya brafo, Mudomina, ya brafo, crew. Na, abrebia, no masu jatene. Na, ada did the inchirasono. Ena sa eja tene na njatana, sorry, jatana no maso. Tete fo no bi kire se anumfo no nom se yedi ntim jakare su dia enya na eja na ayeden adum ese sa eja no maso yese enna no mo kọ ọko a ono no mo kọ so muja no se tete ne so mo ye atenefo ya no mo kọ ohini bi wu an asoso ntene no so atene ha na ehọ na ne wo nti atenefo no abrebia no ba menhia besoma da na nya menhia ne wo menhia so achie one day be ka history nti a ebenya saabia no ani kuru a ne wo ho ni nti e tu menhia na ehọ na obi aba obeso no ni jetia nti atene enom se afi de ye di ntim jakare su dia ene na etu nkotwene de da ene na eja na edai adum ene fense adum na tete no omo tete ho nyina no na akire ho no yo ye dade so abafo sana menim no na menim sa particular ebe no menim se de nti bit mind okay dade so abaso so e was story nyesa bia metala a fruity but a konso mfaso ene menya sa dade so aba why ade wo ya brante bia nka wo de history ye dai tafuni ya brante a obetena Germany be ma fefe why ade but fese ye be kan nsem bia to na ye nsem na ho ama nchirima so besua na dachi bi o ma anyira oh yes me de wasi pi se oba meet Charles show so me pese me na ya more shows I mean I was say yetimi inform amanfo I was say ma nchirima be hu asante ankasa anasa bia ade bia eya yira no o say yesai pija ba na nchirima so ebeto so what you say me da se pa so na me so me da was pa na me so me fa akonya me so ma chia watifo nyina se omo nyamre no matie na emre every bia me obi a me wo me ye blogger na say me wo channel be obi follow me time is very limited and I spend it very preciously in Diana me ka say me too much fun on Facebook we na me boa me program me follow more ti mo say me na ni papa bi ye program no echi baba so ni di ho nko ya baba na o ka say do ma afo di asanto so dey see da enye no kweda enti no ye be shada pemre ni ayesa nchechire no mate me predecessor say me will only 3 minutes to end the show you know mesai aba nche bi me na edinko mate me so me dase ne wadwuma pa onso so afa ato mo so a oye na ode ma ye akamfo nkola na ye be hu ye nchi ne ahu ye bobre ne yesi ye bobre ne ye nkan ko wa brabom bi so ye hu ba bia yifra be se hu ba bia ye ko nti se be hu ni sa ibi be mo dokra ba ye ntem sa se nyina ye nnuanom na no bi na tete ye ntem a we tu kotena ha we tu kotena apart from that no nyina ye nipa ba ko me fi se o se akire ye ho de onim no osua obi nsu nim sene me ye kan ya obi su baba na de onu sunim no de abeka ho ni mo me ya na me pade a ye fact a obi ma date me pe reading me pe research inti me no do time say obi sa questions na ye pe date ya me ma date ni ba bia a opese okwa Asante library ni book a okwa abanya history ni nyina na chese nchirima nso atiase inti me so me da asipa na me nka ho yo bye bye